Tadiamo. Send me to the ground. Maybe I feel can tell me the call come or call Domasa. I said, make my Yakosi Tajima. Sister, we are back and take. What do you call Santa Macoma and Sabi answer? I'm a good guy. I had a morning call by. Or buy a salon. Was you rather a group with the morning call and then morning go by it? Yeah, Chania Maya, Funka, what you are, Coco for you as you have. You have a cat on that you are now there. Young, yeah, can you know come? I'm so brilliant in Anguatua. Young, Minipa, nearby, betray as I see ya. Young, Tania Cotena, Young, you know, on the man as I said. Young, said our couple, your bar addiction, the chum, the cinema. Or no man who go in the car is right. So the fact that was there, brother, and then how was you right? You're from the way I said, Madu. Welcome. Then I didn't have a hold of my mouth. And some of you right, never don't buy it. As I said, somebody, maybe. What's it? The people back me. What one or Coco for him, I catch it. Uberman, one that you want to also going to use. John. What's the media assassin? I'm free. I couldn't touch my family. John. So, by the way, that was a so, Obama. I heard a friend in the two. I said, was in the Bimba Cairo. Abusia edini yesay eno so TV GH ya edini yesay so TV GH unya subscribe na subscribe say no like no comment no share ma hofro so nya bi edey ahwe ene so ye ko hen ye ka ne tu fidie ne ka ne tu ye fan fa an ye fa na masanteme mu an nemu ye ko offense bio ye bawura offense ahinkuru offense kuruma ne ye ko ya offense nsensema na ekoso no ye de ma ho e feedback mamo ya na bibi fufura sa si offense bio we ka say dey na asie ya de asie wo offense sesi aye kasa ni se nana matrankonya empanimfo mo offense atena se aye meeting akasa kire kuro ni man nyina se omunka makomanto no munya tutua se no mo ye na sebe abusua no ene sebe ahenie no enye ba akofo dia eye afane edi ade enti se we ya betu we na we bedi a enye mogatwe enye mogasam enye sekantwe enye niema bebitese eno makasa asere wo mo sesesi anso mo so mo ntiase a na so mo po mo ntam asem fa mbere otumfo an so wetima ba otumfo nim de wasema betu aba be ka kire nse o mo yi hina ba wo be su a kire ne mo mpe wo hene mo nsan kode ya na wo be ka kire no ya gazette ni so wi ti di abi na wo be ye afa ho odi ase na nanu emire nanu me ye video bi beto ho no mo a na me kire ne memu se atese na matese se keke sapon wo mfiri kurom ho an eno kuranya minim nie me sa ekwa akire koye investigation bi wo sa check ne ma no ya panimbu fra mi fra ma no ne o kire se keke sapon oye busuani ofra hyirim ya ofra hyirim onye se onye oye de hye prakope na ono de hye na woye na ono okopie wo people so na saa tam no mo side stand fa no kopie people so enti enye se onye sebe de hye se ne yankofo bi ka no e papa keke sapon yeso oye de hye prakope but oye de hye prakope that doesn't mean say ade hye nyina na be di akonwa no sa enti no papa ne kire ni mamu maami e kire mamu kwa kire pa mami hu say yes say ade na kan ade papa no so odi ade sesiye no ono so odi ade sesiye wo eye offense no so sabi oye de hye pa kan ya na utie mu iya sesiye no na matran konyomu offense e de aba betu dwase omo sere youth no omo sere mabunu ne emrantie maba omo di akire ekoba ne ade no se sa dede ye ne mempewe ye timati won kamen se bebre no omo sere se omo ma boko abodwo entoyem na eye den a na ye natena konya so awie ndi se bibi na wonti ase a fa court bibi na wonti ase a fa ko opem so na ko ka kire opem so say because open so di kan ka se wono no hu anipa onti bibi ase a bra obeje obetie wasem na de da no waye den wa kirewo pepepe
abusuafo yen hyeda nche ho yen hyeda nche yen ko ne nko tie mpanimfo no mpanimfo no nsɛm amode tu dwa no obi a kyerɛ di bira wɔyɛ obi a kyerɛ de wɔyɛ ɛwɔ sɛbe kuro ni mu oboni din no akyerɛ saa tie nko ne nko tie wɔ mo kakra emra na ye ba ye betoa dwumadi ne so ye frɛ me Ohiniba Nana Bonsu Wiafe Ababio. Officer Hene Nana Wiafe Ababio. Yes, a friend, I won't sign. Nebaname. The near share in ano, a Hinema offenso, a Hinema, and a neno, it's young. The mini or dim first way. Your fellow Ohiniba or Bo Wiafe Akenteng. Mini Abbey, your friend, your fair canteno, your fair canto Tosimunu. Na ne ba no mini abe so woni Ohiniba poku ya Wiafe Akenten na Wiafe Akenten otoso miansa onyam ba bi koy na anu ye no onso ne ba no bonkumi e frɛ no Ohiniba Wiafe Akenten ono abo che frɛ Maxwell Wiafe Akenten onso no na ne Wiafe Akenten otoso mienu na ne ba no de utwato okra no e frɛ no di sɛ Wiafe Ababio Wiafe Babio friends at one side also in the barano na she be she nyina ne se miniminuanom ni ye ne doso e bi won kran bi wa brochire mi obi aso akasa se ye papa na na jamna kenten o ye papa prekope ko ze baaye no efensoman ayi no se one o mo ye papa etuo mo so mayen na e baaye no wonu so a kire efensoman so di nanim abotufo be so a kire otumfo mo otumfo agina tum so ne fenso hene ama so atwasie akosi ne hema ye fena na ajo afra no otoso miensa ndie de ne ahene ma etie nyina no be se ma fenso matie ye mabusua akonkode ase ene ahyemfo eti se ye pasum wie ye ne no ahene ma no ye nsi hene ena ye dom ye de hia ne se ye hene ohini bi obabia so no wo ye papa na de akira ne se pese abusua no mienu ekabo mu de gatoa ne ma abusua no ahyire ena akonkode ase ene fensoman so mfo ho den o munyansa bibia fanta na Wiafe na Jamna Kenten achi se be yasundwie beba fensoman mu akire ofensoman panimfo mia kasa me kasa ya fami obo Wiafe Akenten mi papa ni nana Wiafe Akenten otosuminu onu firimu 1993 na yanya atwa hye ti se ni menu apa ne di kaka ye enyina ye afenso ahenema ye paso due na sama wo mo an se ye betu ye papa no no ye papa no minsa ya betu wo mo ye na Wiafe Babio na Wiafe Akenten toso mienu na Wiafe Akenten toso minsa enya de obedi ye papa no ma de sisi no ane na Jamna Akenten toso mienu na de oni se ofenso akonya no eye adehie fie mienu na edi akonya no eye ahyirem fo edi akonya no bi na akonkode asefo so edi akonya no bi na ifi ankoda ablemu nya na akonya no to aye hu se ifi ni menu nyina no obi a ofi se obetime edi akonya no obapre nanso enam se enye adamadwanti no o pre na ba ko pe na akosinso na e ba poya na sinya o free mu na Wiafe Akenten otoso minu nya toso nya sen free mu no ne ko ba am se nipa bebebe o ma pra ko nya no me nipa be do wotwe e ko ma nkobra ene kosi na ya sesia yi ya fen na Jamna Kenten eso na ye ho bi ne hu se ofenso man panimfo a o mu se hene no mtwehene
omo ma kwan ma nana no papa no ehwa kyerɛ wɔ no ebra na amanfo nyinaa ɛwɔ enye kokoro ma de olusa yɛ no ɔma no mpanimfo no asaso so afram ehwa kyerɛ nana dwama kantan a ɔtɔso miɛnsa ɔtɔso mienu ɛno no na ɔma anyanto koraa na ɔmo kɔsrɛ nhwai ɔwɔ asase wura hɔ ɔpemso na ɔhyɛ tutu ɔma nso ɔma kwan na aba Kumasi ama fɛnsifo mpanimfo dodoɔ no asɔre di nana dwama kantan anim ansa na dwama kantan ɔsɔ mpompɔ nsuo mu ahyɛ akyerɛ ɔtumfoɔ sumfoɔ so ɛnam sɛ onim amammerɛ ne amammerɛ nti no na ɛsɛ yɛ biara wayɛ nafa mu deɛ kasa biara ɛsɛ ɔkasa kyerɛ ɔfensuman no ɔkan nti wɔdi no aso ebie kwan ma aban asotɔn asotee aban so ɛnim sɛ ɔmagye nana dwama kantan atɔ so mmienu no atom a kyerɛ sɛ dinbini kɔ aban nwoma mu a ɛyɛ gye sɛ atim nti yɛdi anim sɛ amammerɛ ne amammerɛ biara wɔ nana fensu ne akonya ho no yɛwie afei deɛ na sɛ yɛbɛte a ɛkyena wɔhyehyɛ yi ade ɛkyena wɔhyehyɛ yi ntɔkwa nana koraa kasa wɔkɔ a mfi akɔyɛ adeɛ koraa no na sɛbi nkurɔfoɔ bi abɛgyina abɔnten sɛ ɛnyɛ aboterɛ ɛne mogyaka guo ɛna nana ɔmpa ebi koraa ka ɛtu ato ama nipa wu na deɛ yɛsrɛ ɔfensuman ɔfensifoɔ mpanimfoɔ adehyeɛ ɛne ma nyinaa ne sɛ nana pa asomdwoeɛ ne ma no nyinaa nso so yɛpa asomdwoeɛ yɛyɛ nsi hene ɛna yɛntɔ hene yɛdeɛ ne sɛ onipa biara ne bɛsi akonnwa no soɔ biara no sɛ ɔfa saa amammerɛ yɛ amakan nyinaa wie si apa a yɛgye tum sɛ yɛbɛpa no no saa nso so na ɔman hema deɛ no nso so ɛhyiteɛ ɛnyɛ si ɔman hema wie yɛde nkɔkyerɛ tumfoɔ na yɛde nkɔkyerɛ asante hema wie a na gɛ sɛ ɔno nso so akɔyɛ yɛ maame a ne nofo tablaba no nyinaa atumi kɔnom bi na nso so ɔmpɛ sɛ ɔpɛ sɛ de asomdwere ma wɔn nti no na dwama yɛ ahyɛmini nso ɔdwene ho sɛ me nkoa mentumi mfa deɛ no saa amefa akonnwa ɔbaa deɛ no so nkɔ akɔnkɔdeɛ ase ɔfensuman nyinaa so agye nana ɔhema no nana adwo afa no a ɔtɔ so mmiɛnsa atom afei akadeɛ bio na wɔn mu a ɔmotaa akyire ɛtoto nsuo ne petro gu agya no mu no sɛ ɔman no bɔ a wobɛdi hene wɔ ɔman so sisi yi sɛ ɔman no nni hɔ a hwan na bɛtumi abɛdi hene ɔfen so nti ahenema ɛne ahenema nanom yɛsrɛ ɔman no yɛsrɛ fensoman sɛ obiara na ne nana kwan afa so a odi yi akonnwa no biara no yɛde anim sɛ yɛwie ade na tom ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ mogyasɛm ɛnyɛ asekantwe ɛnyɛ maatwe ɛsrɛ mu mofa nkɔ ahemfie ɔhɔ na ɛsi hene sɛ no nso so mofi sɛ ɔtumfoɔ so na bi a mopɛ sɛ mode kɔɔ no sɛ wode bɛtumi de akɔ mmara no mu a ɔhene ɔman hene asɛm yɛtumi twaa ma no kɔsi supreme court na atwa nti saa so nɔpɛ no a momfa nkɔ hɔ na moni abɔterɛ sɛ na asomdwoeɛ mmra ma mu nti yɛbɛhyia ɔman no a na yɛnum asɛm a no sɛ madɔre ma moa na yɛsom moa so na mogye baa wiaseɛ yɛmpɛ sɛ mogya twam biara bɛba na dwamra kantan akonnwa soɔ monya abɔterɛ na sɛ masom koraa na ɛwɔ hɔ a momfa amammerɛ ne mmara kwaa so na momfa twe na de bɛsi biara no ɛnya afa saa ɔfensoman asoma yɛpɛ sɛ yɛde tuma no mu no yɛde ma se fii yɛfrɛ me ɔhene ba nana yɛ afe wiafia kenten na dodoɔ no a nim din sɛ masoɛ wiafia kenten na fensene nana wiafia kenten ɔtɔ so mmienu na ne ba no me na deɛ ti a ɛnɛ ahyia nsɛnkyerɛfoɔ yi ɛne sɛn sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ fensuma mu no sɛbi ɛniwu ɛɛtan
egu ɔman anim ase mmerɛ bi atwa mu na wɔte fe nso din a na nka ɛyɛ abɔdeɛ kɛseɛ afei bere bi twa mu na sakawa na bɛtɔ offense ma so afei deɛ ɛhunu sɛ ɛno sakawa no abrase na deɛ abɛtum ɛyɛ ahensɛm yi na saa ahensɛm yi abɛtɔ no nyamenem ni egu ɔman anim ase nipa frɛ ofiri baabiara bɛfrɛ biara no ɔhene ba na ada ndi na kɔ kurom hɔ yi a ɔman mu ntumi nyɛ mo twa ma basabasa si kurom ansa na maka ho asɛm anasɛ mo yɛdɛn nti ɛsɛ yɛde to fɛnsuman anim adehyeɛ yɛ a wɔn firi ahyiram ne akonkɔdeɛ ase sɛbesɛbe mpɛnsa me Friday nim sɛ sɛbe wɔde hyɛ koraa deɛ wɔnyɛ dɔm sɛ otumfoɔ adawoma sɛ wɔgye Nana Jamaica kɛntɛn ɔtɔ so mienu atum na de nafa amane ne amamre kwan so a na gye sɛ wo bibia no antiase bia wonyi ntiase bi wo mu a ɛsɛ sɛ wode fa sɛbe amamre ana amane kwan so sɛ ɛhɔ so na wo hwɛ sɛ ɛmoa wo a sɛ ne amenu no kan no fa kokot na abazo so enya ne de na yenya ne ekosom fisi egu omani mu ase fensifo ene abofo ne ayi bebre aka bo mu a ye pese enka be boa ma no enso so enne no sabibia obaso ye bia no ye dika hwehwe wo ye hwehwemu se saaba bi kro no asomdwe wo ho a be chi ababia ofenso eda no enye emmo ofenso ma no mrantie ne ayi nyina wo ya bankora ayi nyina no ne adwuma ni man mu amanonefo ya de betumi ababoa na amanonefo yi so ehwe a efie anyo sebe mpenefo so asomofo so anyo ya kramai oni labre nti yesre sabio nananom abusuafo nananom aka nyina se ne nya kan na wo ya hwemu wo ya konkodi ahye so timfo ajiwo tum ma wo swai ema fensoma agye otumu a yawie ye de ye papa no esa bre ya de Nana Jamaica kɛntɛn ɛda ba de ye hu mfomso bia ye sefensoman ne ye nananom ne nuanom ye ya aka no mumma sabi sempransa ya hwire akokokora hwire ne nkwa ɛwɔ sa de ho a enye papa ne de ekɔ no sɛ mo nya ya sabi sempransa opam hofo a wotoro bomba dako ebe da bone nti yesre enuanom a yedi animu ne yedi akyenya de nyina no so sa ne ma no emfa enyai emasomdwe ma friends na yentime nyino ma no so da be ya yebetumi ya francophobia mbetumi ababoai ama be bibi ya ma ofensman anya ayenkoso edamase abusuafo ka kumegyiri kwago no so watensem no mokae no ya na saa offense nsensem ensem oho ensem hyehyadakam ensem hyehyho but ye sabio ye ne bibia na wo de babeto tenta fidie so saa ne bibia na wo beka na meto me boase na ma woni ma bi ensem wo ho pa ensem hyehyho bibre na man bi kan asem bi kire me nansen o se keke sapon ni bra abre nyina sebe ne ho abedim keke sapon sebe wabra wa nani abre nyina wo pre gidigidi ya ne nkofo di ache obi apre ene yempene nyese sebe na ekọ ahemfie kura kwa ya mamere kwa ma ne nkọ gisa sojafo ba mu ni ade ade nyina sebe keke sapon aboka sebe waye ne ma wokurum honom otumfo kan se mi kopinso kan se mi se sebio se bibi mpo na opa konye mpo adi mpo na se wo se wo yebusuani isi wo yebusuani na se opa konye adi mpo a brane ho nana ana mpanifo mra ho nana ye pese nka ye dishi ena nka wotena konyan so me na omfa de wo no mfa nye kuren ye maye sebi wo nipo beti wase na mom se mom no sebi wo press conference na wo tete no ko kan nsem ayen sebi nsem fata nsem nyi hu nsem bia nsem fata de a wo mfi wo na mfi wo kyina tire o kan se onu obi wo de sika obi ehunu obetimi sika de ato no da se omfa wontra konyan so na wo do atan so onye bi da esigadwatia se de obeka no kore na
because usaye so de no kura do be de beto sa ene nyi wono so na be yi nipa no firi wo se me de wa be di ade o ya na nanu matra nkonya o mu si ehene etu ahene ene wo offense o mu ankasa tena ase ene o mu hwe no mu yi nipa ba ko ne bae se be satan mu nyina mo ho bio ene edi e gazette no obi so a kira opon so na afi de bio na akoy ntokwantokoy enti ebe sere youth ni nyina yeso nyina ebe sere youth ni nyina se bibi ni amon kama koma ntomo yam na munye boko sebi den akonya sebi o ubedi bi se twase wudi akonya ni bi nko a emre so abedi na ade eya owiase ma menka ade ba ko ne se ewiase ade ba ko eya ne se wo prade bi na wabɔ ho ka sebi wabɔ ka ka na wabɔ nya kaketwa wo na ebiam kofuo bi hihye akire mu ahye so o mema wanya ade wi mema wanya wi o mema wanya ka wi ato mema wanya wi akwese aba mfa aba madwuma efo nya mfato obi wote wutimi gi obi bribe an aba adwuma efo ibi obi timi gi obi bribe na waka kire wo se mepe adwuma mama mepe police mama mepe immigration mama mepe soje mama na se nipa na ampe no diska na eya na eya o se ya pa ya obi kura yire wo gire sika wati ase enti nkofo bi ahemfo bi num te hyekire ahemfo bi hyekire asa keke sapon issue mo fancy issue no ahemfo bi gigi keke sapon sika ene niam hyekire wati ase se o mabua ma enka watima benya akonya tena so but ye woni ebu onu manye sika abeje enye ni mu abeka ene se bi bema wanya ade na die se wo de nya wo de so wati ase enti abusia ensema ekoso offense no de sabi emu awiram pa emu awiram but enim se eden ya bibia beda boko enim se eden ya bibia be yedin basa ebia eden emma enim se offense fo so pe asomdwie yana na wote so ofiri mu ko ye no pa asomdwie pa saa na offense kroma nyina so pa asomdwie te be sra offense youth offense mpanifo nyina na offense wade hye se mo bibia nya boko na sabi eja yankan ho amumu a ne ama o ma na enye yie yankan ho amumu a offense man enyini enye kama kra behwe ye besere de asie no asie awie ese de aka no enya ne ho ban de akọ ne mo ne domu ni nko ne aka ne de ye mo ho ban busuafo de me ka kire offense mpanifo ne youth kakra sabi o mo wo issue mu a aye problem ntokwa ne ade nyina kakra me ka kire o mo no enti abusuya se ne American offense nsensem ne de eye bibia ho pa bet ja de aduri de menye hwe o se ya hu bibia be ye bio enya ho hwe nye enti no e be sra abusuya ne nyina ne youth ne o mo aka no keke sapon adaroma ne die mu ara e sra o pa papa why bi be ma be ye bi so anya ne nyina why bia na why ade e be sra o se de mo ne de papa ane ne nko wate na de aka ne mo ho ban na wo nkwa wo ade de bi besi bia no fasada ma osoro ne asase na nanom nyina wo nkwan na hia wo nye gidigidi e be ye ne beboa ye adawro ma ni die mu ara na keke sapon papa ade hye esra wo kakra why so tifo esra wo pa adawro ma na ka kire wo nyina no munya bibi ko bi so ba mu a o meja do mu ye ne nyina bibia e boko offense abusiafo ene ye de mbesi ase edimbosia edina is so tvgh unya subscribe channel like it no comment mama hoforo so edey ahwebi amaye edini ekwaku Alaska edimbosia dasene ebeto aso piao. So thank you for watching the video, thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.